Yesaya ti aduonum krono. Due Ariel kura David betna mu no. Momfa afe nka afe ho. Moma afahye ntwa nhyia. Na mema Ariel ho akyere no. Na abobo ne abububo aba. Na adane me se Ariel ase ne Nyankopon bochia. Na mebo ho nsraba na hyia. Na mede nsrafo atwa ho kanko. Na mahore ho pie atia wo. Na obehwe ase. Efam na wofri bekasa. Mfutro mu na wasem befri aye huhuhu. Wonne beye se osamandie afri fam. Na mfutro mu na wasem mu asomsem kan befri. Na watamfo bebrebe no beye se mfutro mu humuhu. Na atimodemfo bebrebe no aye se nteta esne kro. Na ebeba mpofrim amunum. Asafo Awurade beba abesrawo. Ode opra na ne asase woso ne jejeje kese. Chinhia mframa ne ahum ne ojaframa ehye ade na ebeba. Na amanaman bebreba watu Ariel so sanu nyina. Wana oto ano ne nabani hiahia ne hu nu nyina beyese daye. Anajo ade hunu. Na ebeyese obi a ekom de no so daye. Na hwe orididie. Na onyane a ekom da so de no. Anase die sukom de no so daye. Na hwe orenum nsuo. Na onyane a na watopiti. Na sukom da so de no. Sara na amanaman bebreba wabetu Sion beposo sanu nyina beye. Mwani so nyamo ya na mo hunyiri mo. Monkeka mwani mfemfam so na mwani mfra. Wabobo nso enye nsa. Watoto ntintan nso emfri nsaden. Na Awurade de na ho honhom agum so. Na wamuemu ya mwani a ene adiyifo no. Na mutira ene adehunufo no wakata so. Na ye nyina ho adehunu beye mo se nwoma waso anomu nsem. Wade madie onim nwoma se. Kenkan ye a okase mintumi na waso ano. Anase wade madie onim nwoma se. Kenkan ye a okase minim nwoma. Na Awurade se Esane se omen di wonano na ebenwe na wode wonano fafa na edi ni na wona koma die wayi afri me nchen kwa echirichiri na sura osuro me no aye enipa ahyede a wasuan kunti hwe mekoso me ni omen yi adi anwanwasem mano aye nwanwa ni ahodwi na wonyansafo nyansa ayira na wonhumufo nhumu atu wonui wona wodi aginatu hunte Awurade fee na woni yoye wo isum na wokase hwan na wohu yen ana hwan na woni yen musisi nwometrase wobu onwomfo se dotie na ayode aka kire ne yofo se enye wono na woyo me ana anwonne aka kire onwomfo se onimde enye kakra bi na aka na Lebanon adane nuabetru ne nuabetru nso wobunu se kwaye eda no asotifo beti nwoma mu nsem no na enifrafo ani afrikusu ni summu ahurade na mobro abenya Awurade mu anigi ara na nipa mu ahiafo ho asepe won Israel konkron ni mu na tirimodemfo ayopa na ehiyifo asa na wotwa wona wodwene emumuyo nsem nyina atwene wona asem bi nti otutu nipa ano na wosum de wotenetene wo kuropun mu no fidie na wode asemhu tu otenene ni asembu enti said Awurade a oje Abraham no ka kire Jacob fie ni afi Jacob ani rimu biu na afi ne nimre ntu fitaa biu na se wono ne ma hu mensa no dwuma wo mu a obema medin aye kronkron na wate Jacob kronkron ni no ho na wafere Israel Nyankopon no na wona wofum wo hunhum mu benyanti ase na nwimifo nso besua de wo kire afa